Edinkra kasa. Ene ye kenkan nkonsɔnkɔnsɔn Asante Twi anwensɛm. Nkabom ne nkɔsoɔ na ɛkɔ. Baakofoɔ nkɔ ako. Ɛhyɛ wo kɔn, ɛhyɛ me kɔn, ɛhyɛ yɛ kɔn. Nkɔnsɔnkɔnsɔn. Kuro no nkɔsoɔ hyɛ me kɔn. Wo nso so ɛhyɛ wo kɔn. Ayɛ nkɔnsɔnkɔnsɔn. Nkɔnsɔnkɔnsɔn a ɔbaakofoɔ ntumi nko nye ɔno nko ara ne ho. Aka wo nantini, aka wo to. Deɛ aka yɛ nkabom. Nkabom ne nkɔsoɔ na ɛkɔ. Baakofoɔ nkɔ ako. Ɛhyɛ wo kɔn, ɛhyɛ me kɔn, ɛhyɛ yɛ kɔn. Nkɔnsɔnkɔnsɔn. Baakofoɔ wɛre aduru a egu. Ɛno nti mpaapaemu no bogu. Ɛyɛ m'ahoɔden kakra. Wo nimdeɛ kakra. Yɛ nyansa kakra. Ɛne m'adwene kakra. Yɛde bɛfra mmeranteɛ adwumadene. Mmaayaa ɛne ɛden. Mmɔfra sutie. Maamefoɔ nkuranhyɛ ɛne agyanom ateneatene. Afei, yɛbɛfa afotusɛm afiri aberewa hɔ. Na nkyerɛkyerɛ no nso so yɛagye no wɔ akɔkora hɔ. Nka yɛkɔ koraa. Yɛhia nkabom a yɛde bɛkorakora yɛkuraa. Yɛn nkɔsoɔ, ɛsɔ me kɔn, ɛsɔ wo kɔn, ɛsosɔ yɛn kɔn. Nkɔnsɔnkɔnsɔn.